So wa unkomedi. Chense bia wo ben ne bia wa komase no. Ma tro se bia ne pass ma se. Enye so man kan na aka no. Ne eye Beyie. Beyie no eno ane sa ye Petu. Petu ne se ba so me tewia ene eye me chia me ne oye bosom. Wodi ma chia ma bosom na chia mamre ne amane kon ye fa so sa yare ahaban ne mane ma hodo bebre. Inti no ono wasua saa ne ma ni nyina so no nya be hu saa de ne wi a was na wo bia sebe bibi ne ma ma akoma enu bi onte no ho ase a otimi Petu no so kombi afinhyapa ye ba mu nyina afinhyapa nana akwaba ye ni papa ni bia woko cheja daroma ende de safari ni ho ache kakra Bele na bo white de na chese ofri meeting na eba ene ya che no yesi ma ne change ne ho kra because ebre no ekọ ye pa ede maye na yesi dodra konya ba kofo entina so nche ne nti ene ya ma na ansesa ne ho kra nana ye ka se obi ekom Beyie koma ahyansode ebe na bo se nipa no ekom Beyie kom na Beyie kom na nkasa eye no kresa no wa chan edase Beyie kom Macho Beyie ho na me pa se wa unkomedi. Chense bia wo ben ne bia wa komase no. Ma tro se bia ne pass ma se wo. Enye so man kan na aka no. Ne eye Beyie. Ase kire ne se ye dwuma na ye no ehu na edin so. Dentia pa cho me ka se ehu. Esa edin no. Ase kire ne se sisi a me wo hoi. Me nye nipa me ho odin. Me ni ahoɔden honam fam nanso se suman ne ba me so a mema be se de wo ho no se bo chan bi aposo na be ma no ho kwan se we de mo so me mo nyesa wontimi enche na bana se suman ne se nya ba me so na me gina dwom se me koma sebe be ma no wote se de kra suman ne de me be ye adwuma te se be ma nanso wo ja me se bi kra asam mensa ndru be 10 minutes me braces ya na ma brain me honam twetwe ne ade pa so so ate ase no nti sebe obi wo ho no Beyie no eno ane sa ye Petu se ka Petu ne se se me kom ne bia ba so me tewia ene eye me chia me oye bosom fam wodi ma chia ma bosom na chia mamre ne amane kon ye fa so sa yare ahaban ne mane ma hodo bebre inti no ono wasua saa ne ma ni nyina so ta se adrobe won so asebe ye kote kra no a ebia ye bompa ye kasa kire no ne ade nti bon na wo kire no ma ne ti adro no no ye we no ebedu be ma ne timi bete kasa sebe sunsun mo kasa so no nya be hu saa de ne wi a was na wo bia sebe bibi ne ma ma akoma enu bi onte no ho ase a otimi Petu no so kombi no ne Petu koma na center wanta wo biba montemu a no because the nana no ba no mo kwa de wo nana no ma be kire se onye emfa ma foforo bia na onu wonim so inti no wo hu bibia ti no so Petu no okombi pacho so ate ase na sebe obi wo honso a o woni Beyie no nya nana no na aware no sebe wo woni Beyie no na nam se sebe abayifo no omu eni edi nananom ntente efa omo kirem kwan ya nananom fa so kire ba cho so ate ase kwan ya nananom fa so eye wo mu nnuma ne nyina na sebe abayifo ne di nananom ntente nti omo di omo ntente sa na okay no ho bi ho security ede ewo mu nyina ti se nipa na mpese obede sebe ne Beyie no beye bone ama bosom no ache ne de a ose bia bosom bia kano na bia wabo bosom bidin na wode ayedan ato na ho so cause edura na jo ade nananom koye bia ono so betu edia na mo na chi saa na wakwa akoye bi so ta se patron ba se eduru dwom se ye nkom de a hono ne ma difference ebam ema ho sampa obe nya nananom kan na aka no okay Beyie no omo adwuma se bia yen so be yare yen obi sei no ene modie ne nyina ebo ebra yes obeye ne nyina obeye bibia so no wadi akirache watete nananom na omanam so do omanam so na ache so ta se nti se yen sa yare yen nyese obeye no omo no na asa we yare awie na se bio ho ye na shi ana se opese bibi foforo sa atowa
enam sese bo no ade ne tumi ena yes adwuma ne nti osafa kire na so pese bibi pone to no osa de aye wo no eno na sebe ema afoforo bebreti me ka sebe suman de okọ na okọ jembo afri ne ho ne se onkoda na se a so osa de kro ne be ma wo ebeyese enye sa na nananom fam no etie nti Beyie komfo dodo no a ena wo sa akatua de ma afoforofo na sebe nam se wakasa wo komunti aba be sai sebe ye kom ye ni a ye kom akom kan ni na because obi wo ha wase se me saw yare na se wan fa nananom ase da ma yare no eda ho eno an se metam wo ade sa ade ma wo eno no ye Beyie kom ana ye pese hu sa na obi wo ho nso a wase okoye na hoto no ba ewie ekiri no yare na samba eno so ye Beyie kom ye wa bonsam yare wo ho na pacha bonsam yare na wo ho no se nananom bomoden no omosa yare no a ye wodru asabe ye de ka yare no hunhun fam ana enachiwa de wo se ye de ka no so ta se ha ma yare no eniso ne hunhun fam nyina yetime edwo ano enye sa na sebio esono bia ne kwan ofa so ye de oye na dwuma ntimi me ka we se unnim se obi wa wonnim se sebe ya bonsam yare no kwan ofa so ye sa bonsam yare no ba se sebe obi wo no wonnim na wanjo sa yare na no a ende ye den ya because wanjo ano ambre ne masia ono so se pepre se obesa ba park because ono enam say eye sebe ya no function share ne de omo hye ne de yare ne man nipa nintin omo say prepare say de be yare no be sa ba back na ba ano so kura be ye din a che first no ba cho so ati ase nti abonsam yare titiru ene ade a ya ene yare a yesa etimi esa ba ba cho okay so wan jo ano a etimi sa ba aya ye ba nananom ye ba mo na so a mutimi ka se bonsam ni bebia ye ni nipa ya na ye bonsam na wo ka bonsam yare ye ni nipa na ye ho ne de sa yare ne ba na me ba chan me da se ye ka bonsam yare a ye kan ya sebe de be ka ne bonsam sebe Beyie fo ye bonsam saw ba chan e wo bi o Beyie fo wa sin kete se obese ade obese nipa da sani o ye bonsam entene ya na kase ye ya enti bonsam senke be bodin akase Beyie yare no ne aye na bonsam yare pa cho so ata se pa cho enti ye ya ye nipa ya ene ya bonsam me Beyie fo me bonsam sebe onso Beyie fo onso ye bonsam okay nananom na wotumi e wasase so na abonsam ye sa bonsam yare ne ade ye ne nipa ya na ye ho bonsam ye pie nu ye kuno enti sa tumi na pese de kun ye nu ya na he ni nya sa tumi ne de free me ba cho sisi sebe me de obe ni susu de sorry to say sebe wo ye Beyie fo so ho de nananom ye bia se de me de nka kan o de do mo anam so so esuane ma kwan yo mo fa so chiri Beyie kwan mo fa so sayare kwan mo fa so yese kwan mo fa so bi wo no ma nipa we chance ye sa de we ansa na de we yetimi anya amana yeye enti ni nyina wo no wonam no osua ono wadwombo ne de e wo ne tirim enti ono hwe wo se ya se bia me kasa bonsam yare bi kra ya age obi die ya kwa akoto atwen ya jo ano na ye de ato ono no onso pesa wo de ko se wo nua no no kwa akofa yare no because of so wo wani nti be de yare no koto no wachinchina kwehwe wafa no wasa my ape kenya yare no na no da koma ne nua Beyie kom no nananom wotumi se e wose Beyie kom no mutumi e ble na se adenti na no koso e wo ma akom no bibia fritete me kasi na nsia na Beyie kom na sha fritete sa bibia fritete but you say me baba kan me nyine ho asem bi se me swa me na no akom ana me so me papa abekom ena ene so eba bedru me so but you so ati say nti free me na no person na Beyie kom no ho e free me papa mo pen so ne wo ho ena sesi aba bedru ye nso yeso nti free tete na so ne nyina mo yegu so kakakakra to bi betimi agya akom no simple bo so mo nche no onye ne hwe o se se bibia me call ebi okọ ne mpa ebobi so for se bibia obi abọ mpa ya ma ne nti ateko akom metie me de ma no kra ka se me nkom bi mu maso be ye hyepa ya no ya te ho na se ehun Beyie kom no ase na so obi eye ekom Beyie kom
nebia me to me na nananom aye adwuma sise suma bi ba otimi hu me no achia me ene ade no se e ba ne sa na se mimi hu so obi kombe yi komo ha mimi hu ana mi hu omu wie meni ma mi hu bacho da ya ti ho na se ye nua na ma eja omu ba obi ha yesi ye ne atu ya mamre ne amane atu egu ena enka na no first na ye mbonhwere ma ne ade sisi eni nyina ekoso ena obi wu atofu a eni kwan se ye dida no ni nyina ekoso nti eno na ama nananom adwane efre ye nchen na ana because no mo ka se efie bie ni ho nananom eniem nti eye no ana me ba try so say ade a ya sha cho ho fitete na enne ye beka se tete mre no atwam me wonne modern world said they work Canada day and so but so I want to me busa say sa modern world ya working one the buy I'm so abrofon na de buy abrofona okay me ba so to buy na e da na modern world oh sa you when me cry me is working so what bibia ho amaye what bibia ho amon ene enya me nko a acho ene ene pa because what bone was about to first no nanka we bone mpremprem ho na wonya waketu ada se obewu ana se yare bi bebo sisi no ba obete ho mai nti ama bone na me ba cho na bone ne do so ne nyina echi ne yenya katu ya na bacho Yesu ba na obete ho mai no bacho sisi ye bone na yenya katu ya na me se ja bacho wo ye bone wo nya katu ya na me ni wo enti bacho se she otimu se bacho me bisa wasa bacho daro se sisi a she otimu se wo ye bone wo nya katu ya ana wo ye bone abenya katu mo se oba me bacho me bisa Mama, me bisa o mo aka me bisa o se wo ye bone a obenya akatua ana wo ye bone wo nya akatua ewie na obenya akatua mo se nyankopon ba enti me ba cho adaroma me da se me ba cho de tene ze sisi a se de me bisa o ya wo ka sese se nyankopon ba de na chese wo nya bone obedi enti me so pese me ma wo te ase sese wo nya wo ye bone a obenya wakatua first one ansa na nyankopon de ne de second one na kra abro yenya ye dia hye yetim afofo ye dia hye ye dia hye yetim se nyame abeti bibia ho ama ye de no ye do ma se nti se ye bone a ye nya katua ye nya katua wasase we ya so ansa na obeba wala nti sisi e mfan se nananom ana sisi a ono mo ye adwuma omutua o kamprimprin ana se da chi bi no sika mu akatua na bone so akatua me gene sisi e mejine me de ye ya sebe ye na nanom ye adwumam ye na se me konfoe me nuamo me maame mo empomu a me nyu omo so mu nimu nyina wa wo be fom bia wo be ye bone bia wo be je wakatua no ono won twen se nyankopon mra ansa na wo be je akatua odi nka de ne de na ma ne bia menim se o ma daroma na o motumi nti bia wanya dwen sache wo sa bone kro na wo ye no bacho so ate ase wa sa nkwa ye mro so ntra so bacho so ate ase nti se wa nja ya na wasa de wakatua second one ma nti se etoko so 10 a ono no tua waka 10 nyankopon ba betua aka 10 bacho so ate ase me twantwo no normal ana me ka asem no se de be ya anyway ba me de asem ni hyema koma mu gidigidi sai chinchina aso bi be ha me ntene me twantwo boso mbe chime I was boso me chime se no no wachi wona apa ne chawo de chawo chade wade be chawo na wa bacho enye izo boso mo chira na fomo enzi enso be ka se e be ye de no se obi na manu wa polido obi na mabu ni ade no yenso ya ketua na nyankopon de mamo na mu ana ye ka se bacho se na wo ka se efie bie no wi se ni efie bie no abosom no e obi se me fie de hwe ya hwe wa ma se tutu mu akoto aguba sunsum ne te ho so ati ase nti wa yero ho na wudi bone no pese obeto akoso nti no de bibie to kokose de be ya de krona wo be chan okay nti wo fashe wotrim so bone a wudi so akatua no wanya bone a wudi so akatua ene wanya na ha ne na na ata nkomo twetwe ne de ni nyina so ye mistake me number no anya no na adeto sawo awo de bo number ne member me number no bobo o de bobo ana se me de beto so ama 058 make account o de woka
0548 87 2445. Okay. Obeti me esi subi ho. 0548 87 2445. Okay. Eno ne number say wonti bibia ase a obetumi afre no na obetumi akyere mo kama edi ama wo. Afa so besa bechiche ma foforo ensa etumi aka. Yakramo. What's the dine away? Open so board dinosaur, open roofing tiles, papa. Now they are board dinosaur, they are jack. Hey, baby, back open and make come for the amount. And one is say Marful Ventures. Say Marful Ventures, ya kwako for stone coated metal roofing tiles. Papa, ne board platform, at your pro. Jack, your crow from adjacent a prime cars. BBN, I'll bet me a free 0244 870301.